Abusu ame mo akwaba adeba NYANSAPO TV so meje se NYANSAPO ahwefo mo amudi boni meka se channel ye chi no mo hwe dwumadi ahodo de banyina nso mo afeme kakra fi se me ba so ache na so ni nyina adwuma mpanyisi humfo do so a oye ni nyina adwuma sem na yi nti do ba bia na agya akodi ba bi kakra na so ne oduma nkoma agba ade na daroma wasan so amaya ba be pie NYANSAPO fidie so ne yene mo ba be di awede wo peto so bidin ya afrɛ me so edina na jamfi adutwum na ene yese na ano na yenyina nim semse santema ewura oti krɛwra ne brawe ngoma so ode ne dom efiri santemam kokopie ekokoduru eye kita ya abra na yenuanom anwafo kitafo mafahya wo mudi no santehene na mmeka ahwefo se akwaside twato a yedi ya yesa be di bi kwasida edi animu no kita hene so afahya na santehene hya ye na kwaside no ono so baabi ana ode beto ni wura nim se mi wura odaro ma yenso so afahya wo yanimu ni nti ma ye wura so ne dom ekoma ne ye fe enye de edi kan ni asante hene bi ene enuanom aigbefo ana sa nwonafo anya nkabom no fritete na ye den ede na de baaye abusua yiwasum na tobo ase na gibre na share video no ama obi no so nya bintie no nya binhwe na wo hu ayankofa ada ye nuanom aigbefo ana sa nwonafo ene asantefo entem na ayankofa no da hoda daada kroye ne wodo no da hoda daada na chai bia be mfie be se aduasan chini ana amanyofo defo ekumfo domfofo ya sese omo kunye no mo se praye omo huhu no mo kekaye omo ana kofa ensensem bi ba na opanyi bia na efe no professor Kofi awo no kwotwetwe nwoma bi na so na enim sa asante ne aigbe na sa anwona ayonkofa kese pa da ho ntebusu tie na me nchechire mu nchera ma hu se nye de esi enya ade foforo fi se ye wasa anwonadin a eye efira asante enso anwonafo na eto anwonafo din anwonafo na tu din no edin ni fra sante enso anwonafo na tu ebi kura yin ma igbefo na nyinu anwonafo no munnim ba bi asa edin ni firi ene ko uguso a wo hwe NYANSAPO dwumadie no memo hu se ye wodi bi ho kura na aye nyinu anwonafo to nemum edin ni efira sante de tie ne se na asante de Asante no mokam ho bom to mo de ekon de asante fa kon ni agoro eno nti asante eye se yesoma amankwatia se onko fifi mantem ogwamem onko konfa domra no mesoma asante na yensoma ba ma efe se Adubofour onso so anko ham anase anwama anase igbemem onso konkoku onso fa domra mesoma asante nti amankwatia akoyi amankwatia de okoyi ni tira ankoyi ni domo de koyi no ebi kura akofiri ni nsa na de na mane ba baaye ana Adubofour so ekọ aya anwona mem de ntia meka sa asante ne anwona ewa yankofa no asante ko a wokon wiase Ghana ha ne dictra Ghana ko Togo sabre gokos breso ko Togo ko Côte d'Ivoire ne ade kon ye nyina mu no asante ne anwona ankoda bezi se kasa asante ne anwona ankoda na ye nkon so da na tie Adubofour ko ye no ana yenuanom aigbefo ana sa anwonafo ne transe opanyini yeni mutrim pa de baaye nanso so yen ye wa hai se ye ne mo beko pa na se mo no ye beko no ensi da na mum de ebe yenie ya te se mu kurum asante ho odo a eyeye odua de a eyeye ade bia be ye bia no eyeye eno nti de ebe ne se fa ye bedi wachi ne wakọ asante na kwa ye kọ no ye nkọ se ho ne ye nkọkon da bi na de tieni de be ne se mo kwa ese mo nsa ase na mo dua so ade yeye no mo ma ebi na ye no ne ye do ne ba mo nsa ase ne mo de ano ye mo nchem miensa mo ma ye ba ako na mo mfa mienu anu nti ebedi machi ne ma kwa asante santemem Adubofour so okan Adubofour te ase anu nti Adubofour ane yenuanom aigbefo no nyina anwonafo no nyina enante ya bedura santemem aba betena ase se de mo kan nsa pepe no ye na Adubofour beduye no amankwatia de okoye no ne dom no kora odi fa sante koye no dodo na kohwere o mo nkwan ho ne mo Adubofour de okoye no adi kuro na akoto o no odo man ni nyina aba anu nti
ye kan nananom ka say Adubofour de wakotam kuru ade aba enti ye de bo ne mrane say Adubofour ne mrane de otam kuru okọ anwama mu no wakotam kuru no ade aba enti Adubofour mrane de otam kuru obi ode Adubofour bia enim say ne mrane say onim ne mrane nko ade a ade otam kuru aye ye ka say wonko ham ana say wonko framantem nko konfa domra na wokoye wanko na wo ka asomdwe nsem no mo baaye no ode kurumu ni nyina baaye no nti ne bo no mrane say Adubofour de otam kuru okotam kuru ni baaye nti Adubofour bia mrane de otam kuru na me ka say odi bi a asantefo enuanom ayigbefo na anwonafo na eto na so di ni fa asante edi tamakulu sabre no say Adubofour ko ye mo di ni asomdwe baaye nti na say omo wa ayigbeni anwonani bema anasa anwonani bema na ani asanteni ba ware no mo wa no mo de nato Adubofour de ne to na ye mfa ne di Adubofour ne mfra ne de ne mna ne frɛ no otam kuro no ana no mo de frɛ no nti otam kuro no enne asesa abaye tamaklo inu na anwonafo na to say di no me kan on say aye onwanwa inu na anwonafo na to say di no mumu say tamaklo na se kyerɛ say untibi nyan kyerɛase se tamaklo ase nanso anwonadi bi omoto bia wo nkyerɛase nti kyerɛ wo say asante ene anwona ye nya atamfo da ye ya adofo frititi Adubofour apeso besi na ye kasai enu nti na wo hu say santimewura na se to abebi o ode ne dom ekopie ekoduru eye anwona mama ye keta ya krono ye krono ni gye ne ahonwa ho ase santehene aba besra wo mu ya che se ode dom mo yo mafahye na ode dom ampa so kodo hu se ampa ani gye aba ye nuanom kranfo e ba ye kasa hofrofo nyina ba nyina de bo odokobọ odoma a che se bibia ye kama ma hu se ampa krono ye tim no ye mfiri faako nanso so ye do ye ho nemom amanyofo ena de ntitimu ebeto asante ene anwona entema ekoye se esa asante ne anwona nka ebre bi baaye a na asante na mu mentime ho ase bi baaye anwonafo ma asantefo asase mba bi tena ya omote ho no ma omunim so mo ya asantefo so sei omaka aya anwonama mu eye wurawura okọ wurawura sisiye ya eye yenuanom asantefo a omufri kontanse ana omukọ se omopa ba bi atena na de baaye no megiri se esese wo hu de nam so ma asantefo fri asante ekọ wurawura na sa ba nya wurawura nkwa no mokọ ye ba bi miensa ana saa bre no asantefo kọ kyekyere ya omo ekon ne ade nti omamu no mentime ho ase baaye a ema omo kọ kyekyere ba bi foforo no menti ugusu na wo hwe no ye be mo hu nipa kora okọ wurawura nipa kora saa ba no ofri okọ agona eye mfifi mantem nipa kora okọ eye Cote d'Ivoire ofri Cote d'Ivoire ekopie kura efense maroon ye de saa ba kọ se mo yamaw na mum ye pese ye hu sa asante ne anwona abakosem no ebesan so de asa akopie ehonum nyina na mema hu de nti ya asante ani anwona mekasa yonkofa kase eda yentem abira anana se tutu a odi kan okra kwa akura no de ye ne se akonya beda ho a abafie a obi apre nti na se tu kra kwa ye no apere ye baaye no epre kwa akiriye na nananom gidi se nana Opoku wale odi kan ese fata se wodi akonwa no ena abusua na mu no so efa bi so gidi se abranti efa nse Darko Kusi onso so di akonwa no ma ne yi eniti ma ne apere epre kwa akiri eburumfie mienu enti sabre no se di asante amamretie no mampon ana ye asante kontihene mampon eye asante kontihene ana bantima enso so ye kumasi kontihene atiefo ana ahwefo muntie ni mampon eye asante kontihene se sante hene ni ho a mampon hene na hwe asante mamu nyina
na mum Kumase se Asante hini ni Kumase a oni Asante mema na so ni Kumase a mampon Asante Bantima hini ono so na ye konti hini a ono hwe akiri enti sabre na konwa ne beda ho no mampon hini ya ne din ade nana boahi anantio obehwe akiri mfi mienu ne kakra ansana yedi akonwa ne so aprapre ne kwa akiri pa ansana yedi akonwa ne ma nana Opoku ale odi kan Opoku tenten Opoku ale katachie yedi akonwa ne ma na yedi akonwa ne ma ne wie no ekoye se sabre no Darko Kusi num ne nkofo no omo ha no ma ne brei eno nti panyi ka se otuo so sa baby ombeko bia ka se no gotata ho eno nti e ma ebi abusua ni bi ba ko ane efe no abranya ako onene domo no ne ma ne yemade no omutu bata e de konfantimem kura ye fe ne se aguna omoko ne mo ba bi tran ya omko chichiri kura ye fe ne se nyakokurum to mo chichiri kura ne wie ne di na to so sa nyakokurum abranya ako ne dom no mo de ono ne fa ne yemade no dom mo ne hwe emfantimem finfin mantem nti okochichiri nyakokurum ya fe no aguna empatem nti ne fe na aguna nyakokurum ene di na sesa omo fe na aguna nyakokurum fe na aguna nyakokurum ana anuafo no ba akoso so ane fe na abran pokua ono so na ni hwe ono so ode namua kopie Cote d'Ivoire ho na nso hwa ode kokoduru maroon kura efe Jamaica ono men pese meko ho bi mfise yede ne ho abakwasem aba sika omutwa Jamaica for omo sika efe $500 ni ti maame ni ti da so waboduku oya Asante efe na abran pokua men pese ne mesa ko bi se yede sa abakwasem no amma NYANSAPO ahwefo dada ana Darko Kusi kwotena akontanse Darko Kusi kokotena akontanse na se tu na Opoku ale asa ama eto an honum odom to an ho enti Darko Kusi enti man tena akontanse otufiri kontanse na kontanse no amenka kontanse abakwasem kontanse no yakase de bia de aseso se bibia se no mkotena e akontan ye dua na ennua nyina ka se bia omote omutu ho omunsa ma omachi biem enti akontan aka che ne manyina se ye kwɛ ma ha biem ti yense ha omugija omunan egu ba bia omote no ba bia omusisi no se ho nyina omukochini ya akontan kochini ya nnua ni nyina kochini omonya ba bia ntram se a yenya ba bia ntran se anko yachi sanko fa yenchi nti yense anko yachi omunsa anko omachi no omukọ ya akontan de ne da ba bia ote no wase ho onye ba bi fa nansi nti dua akontan ekọ na akontan si wa ne nan ba akusia na ba akusia obaaba ne nan mu to kwa akontan ase a wo se dua no ase no se ne da ho na dukrum ne da ho nsem ne awudi abra a wo kọ se wonsa amabiem no nti ase ene kwa chichiri saa kuro no akontan na se no kwa chichiri kuro na efe no kontanse no ya dua akontan ase ana opanyin kwa chichiri kuro no ebresem opanyin kwa chichiri kuro de ne ho abakwasem beba kwa chichiri saa kuro no nti efe no kontanse dua ne de akontan ase na chichiri kuro no enti Darko Kusi kwatena akontanse ye de kon no to ano no okọ no ono kwa ne koye one adom efiri kontanse ene koye adom ka no ho omni free munyina free kontanse wonum se da bi bebe eduru no ye homete enko fa bebe ntina ana omde nante esa akokopie rawra omokoye enyanuma anwunafo krum tra meksa yonkofo wa Asante ne anwunafo ntem no enye nne na amanyofo ana de bibi beto ye ntem yenya atamfo da amanyosem ana nka kofa saa mentime ho ase ne ye nka Asante ne anwunafo nka ediwe saa ne ma no komode ba na so bibi asa eni ho ye adofo fritete nti ekopi honom enuanom anwunafo no mai ba bi tena se mbetima tena ha nti omo chichiri kuro awo honom omo tena honom besi na ye kasei rawra enei ana yate
rawra na free from mantam amana kwa akodi eye oti mantam na na yanti mu no na ni nyina bom okọ rawra yeto apia yeto jamfi yeto adu yeto boaten Asante din yeto no ha no saa no moto no ho hini saa kire Asante hini Asante Regional Traditional Council ahemfo aduosi anwotwe asom Asante hini no rawra hini ka ho bi ede na kyese ya atamfo se Asante hini frɛ na ahemfo aduosi anwotwe na asom no na rawra hini Asante Regional Traditional Council rawra hini ka ho bi kane na ne yanti oti region oti mantam no mfiri framantam no na ni nyina aboma na ye ai framantam mu kyese ya anwonamam na so omosom Asante edi ntia ekire wo ayonkofa ne odo a wo Asante ene framantam ana sa anwonafo ntam eno nti se wo hu se Asante hene ekokoduru eye framantam abra no mo shefa enya de foforo Santifo mema wale anwonafo mema etime wala Santifo ma asunsuye bi anim se wokọ framantam a wokọ rawra ekwa Santifo wale ya fasoje no saa pepepe no moye ade na obi no ya tamfo ne na conflict na beba se wokọ ba bi atena ko ma nanso so esa ayonkofa da ya ntam fritete besi nne no da so da ho no eno ana yewura hu se ehye ayonkofa na ho dada nti o so o hyefa na se so woto nsa frɛ ni a ehye yekɔ eno nti santima wura kurura ate kokɔ so ɔde ne dom ekokoduru aye framantam mu a keta kyese na efe me hu se NYANSAPO TV ya omomudi ye chi a omohwe ebro ne kase followers ne de omahu se de wo hene kɔ hɔ nom no ya de abeto ama omahu se de ohene kɔ ye ne se de osi ahokeka ne anigye ba kurum hɔ nom no kyese ahomeka kwa eno nti mo amanyofo na mo percent mu mo ade mo bedi nti mo afu ne mo anu aduane nti mo percent mo identity mu ba kasa kuo ni kasa hoduo mu no ebre se mujai de na anu mu hu ye se ni se mo ye sade ne kura biem efi se ye nyina ye nipa baako Asante ni anwonani ayigbeni yenye nipa baako edin ayigbefo no kura no Asantefo na ma adin ni ye kese efi se yenim se ye nuanu fri Nigeria na baaye opanyi odi omanim do mo baaye no na efe no opanyi ayi na ayi obeduru ye no ana obeduru ye na omtimi fri Nigeria beduru goku sabre na ana opanyi ayi oto anana no wonse do okra kwa akura na anwonani yana se ayigbeni ka se gbe chese wawu Asante be ka se wawu anwonani be ka se gbe wawu dina omusun no ye ayi gbe na nananum sabre ne ka ana ngofo mu ka se nyina ye ayi gbe nti o ka o masema am se ayi gbe fo no na omusun ni nyina ye ayi gbe omo kasa ye omo ya de wadi o do ba be do no wawu nti ayi gbe chese ayi awu nti ayi gbe fo ye nananum omo ka we de omo ya ayi gbe fo ana ma igbenya ayi gbe fo eno nti mame man hu se Asantefo ane ayigbefo ana sa anwonafo ensusu bia ne ntam mame fa wonsi ebre se mesan so ato awso midin edena na jamfi adetwum mame fa wonsi ya akram Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bia si kuro ni mu a wase wadoresa Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se pampa ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya